watch say say no tricycle na say de bi e friend se bragea no age aboso e wo mpotem honti ama wo nnwuma no kwa na ekofom emu nsem ne se de ekoso wo sampotem ho no enie Adom Kasee amaniboni Isaac Amuakon enne taxi ahyenkafo bi twetwe nkomo e Asante Akyem en wodi to dwase isam prage adwuma odi e wo mansiri ne munti sesei taxi adwuma no agu ochemu se wonu matwi prage kura no dodo na enko school enrechire ya ekwanso ahyenso de ene ntutuye nyina no woni mu hwehwe ne senti ene namso a ede nkwanhia pi eba no Body a esen kakra kra fa kra na o ko na plage ya de agu ho na wo twe ne kra obe hie o no mo lodu plage na bobo ya afo no ese o ma je adwuma o ma se adwuma ne kra ese e be gina fita no pa obi o ka wonya bi nyede enko ama agu ha se ankasa ise ne de aya tin ba de plage ba de adwuma na se pa ise plage na da gwa de nimsa ko mbeko video ni turasi ni gwa ese de wo modu fama turasi o modu yi na bia so ko na taxi da ba ba ma ko na praga yewa nyina ne ye town running afi anche bia ne hu se praga yi ababaje yi aboto ama ese bush ne twika wa hwe ka se hu a ye fro ho pataban ho na ye ko no enye ba bia wo se praga esan ne ye Adom Kasee bo modia enne wonu matwi pragea e wo mansiri mu nso atwetwe nkomo e wodi to dwase enya de wagu taxi ahyenkafo adwuma da wo mukura de sa pragea adwuma wodi aba wo boa amamabu no wonu mu nya adwuma nya e wo omani mu no nso eswate pragea no ba ya etinu ba bia adu ko fie adu ko aboa no na bia pese ko ba bia betimi awurade akọ eno ena abe mo makase adwuma adwuma de obi ni obi adwuma no kaso manya ba bia omko ese mo ran ko konongo klase na Asante Akyem Agogo. That is where they are working to. It is obi kase pragea ba be gina adwuma omo mistake omo ye nse omo anye town running den tam na pragea ma se na konobo edo oso ewo agua and say no pragea e ba se na ma konobo onu bibia ma eswade passengers bi a wo nso efa taxi enne pragea yi ene Adom Kasee etwetwe enkomo me momo de nka maka se taxi adwuma no enu mo na nka ye se pragea aya nke to se isa do mbi etu ka ne ya ne ya tsi ene ma ye tomi oduro no agukro watobi kura na ka so mfenya wo ha se ne ma ne kuta unity memfa so taxi die o kan ya obegina fa odo ha na pragea no so ba ya no aboa yen kwan bebre so taxi ntamu ba bi wo ho a entimi nwura pragea so de ba bia etimi wura na afi so bo ne bo no so no ayese ne taxi no se bia me firi kuro mu ba hospital obegimi 1 cedi taxi no so onye me 1 cedi ntimi de me nko de anka pragea no se ne taxi no